Mɛhyɛ aseɛ ne Boo, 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 san bɛhwɛ wo ma, boo, san bɛhwɛ wo ma, egye san bɛhwɛ wo ma, boo, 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 san bɛhwɛ wo ma, boo, san bɛhwɛ wo ma, pape, san bɛhwɛ wo ma. Metiiɛ no, anisuo guu me, me werɛ hoe, ɛfiri sɛ yɛka sɛ, obi bɛka sɛ ɛnyɛ me ho nipa, ɛnyɛ me nua. But ɛyɛ asɛm kɛse na ato yɛn nyinaa Ghanafoɔ. Yɛ president yi su ne ne yiri su na mmea mehwɛ TV no a wɔ sister aish wobɛka sɛ me ne no sɔre anɔpa wobɛka sɛ menim ne pa wobɛka sɛ ba ɔmo nyinaa nso yɛkɔ mo asɛm asɛm pa nti asɛm ɛka kyerɛ obi a ɔhwɛ me ne sɛ wo daakye te sɛn. Sɛnea ɛbɔ mu din pa no, saa na nso bɛbɔ wo din pa. Nti woba TV so na abɛkasa na wokura phone na kasa kasa nyansa mu na daakye bi no ɛwɔ hɔ. Ɛya. Ba nyame ɛsi nyame na ɛgye ɔno na ɔde ma. Na ɔde mere na ɔgye to obi ɛya. To obi sɛ ne kwan so ano but wohwɛ wei mu wuo ne deɛ sister. No, Auntie Akosua, wei no, wobɛtumi aka ne sɛ sɛdeɛ asɔfofoɔ bi mu ka ɛna mehu yi na ɛyɛ sɛ no ɛyɛ spiritual back na na ɛyɛ san. Nyame nkwa n'anim. Ɔmo kwan na ɔmo soro hɔ. Nyame n'anim. Nti sɛ ɛyɛ sɔfo bi sɛ ɛyɛ den papa nankasa ɔbɔ ɔmo ba wiase na onim. Ɛmɛtumi aka no. Auntie Akosua, yɛda ase bebree.